Abusha yaro hosemo abrante na wahwe ne kra no ono na eda so no last video o ye ya odi team na chi na etwagu ewo ho ni nyina ne se Asante Kotoko ene NSOATREMAN ekohia match ewo NSOATREMAN for home na ho na mentime ho ase bi eba ya ekowi ase obi anhu the free throw betse bayira ho memu abrante friend Pooley ono eye Kotoko supporters ni bia wo hwe na team ne ba no ono na edi anim obon domo da bia ye komacha wono doma bia tuntun sansan a wo bo no na ebo sa doma na odi team bass nanim ni dwumadi a odi ano oyobi a na nije crop bia Asante Kotoko hu ye pa be team ne be ko bia odi akira nipa bonifo bi atimi ede sekan sem predeson akwakọ wono age ne nkwan so atimi afri ne nsem abrante no the last video a oyeye enso so na eda ho na wo hwe na busia yaro ho sem ye pa se obi last year na abrante ware ya ono ene ne yire ehwibo mu achese bebia team ne beko bia no na odi achi amebo bia ansa so betadi team na chi ye pa bebia team ne beko bia na NANA POOLEY edi achi fofie antwata ne 2nd February 2025 year nipa bonifo bi atumi ede sekan akọwọ na waje ne kra so ede free ne nsem na mebisa se emre yi mu a football eye anigi e de gigi ehu ani eka nipa bom eba ne sai na nipa bi nso tumi de sekan ehye omo ho ekọ stadium ho a ekọ fast a oyo ne eba ebuja video amohwe NANA POOLEY ne last video oyeye enso so na etwagu no o tuntun sansan bi obo no tuntun sansan no de team na chi saa eno no fofie nsuso entiman to abrante no atimi ahwe ne kra eya ho sem ye pa bisa mo enjoy video no na mo nhwe video no for the last time na yenhu abrante Pooley ebra na o boss ado me hu asem kra meka tambia ne dwumadi a odi no obo adoma to sansan e di team na chi ema bia ekobia so kunbie enso etimi ba na ye lusu eba ne sai na otum ne sekan esa ko woni pa na waje ne kra afiri nsem se ne ma ene ne yiro a waje na chi no oba da busua oh eminia ya ro hosem mo menhwe eguso a hwe video no ya ro hosem yi pa sade we ma ebi nsi biem da se obi betim ne sekan a hye ne ho no de akọ ode ko hwe match na watimi yakọ obi akọ minia ya ro hosem 21st century we a 2025 ye say ye twam wo hokra ka say ye jai sanyo mani nyina kwa menua ayaro hosem say ye Kotoko fano say ye NSOATREMAN fano say ye obi a obehwe kekew eni kwan say obi hwere ne nkwa wo saa agoprama no so anase agokansie agro oh